Ah, me din de Nana Osei Fosu Adutwum, Kwasohene, Santehene Frempɔn. Ah, awie yi, yɛde amanneɛ bɛtoo me wura anim fa me ankasa me wura ne wɔfa Apostle Dr. Kwadwo Safo. Mmerɛ kakra bi na ne ho mfa no, na mmerɛ biara owu kuradeɛ a nkwa ntumi nyi. Ɔda ne bonkum so. Ɔyɛ Santehene de hyɛ prɛko prɛko pɛ. Na Santehene mfa ne nni agorɔ na ɔsɛ ɛde bɛto n'anim. Nti ɔba awie yi a, Apostle Dr. Kwadwo Safo, Christ Safo founder, da ne bonkum so ne bɛto Santehene anim. Yɛsene nyinaa no. Ɔdaroma, mobaeɛ no nso nneɛma te sɛn? Sɛnea Kɔtɔkɔhene si gye no, sɛn na ɔsi fa Apostle frɛ wafiri mu no, ɛte sɛn? Ɔsɛ ɔyɛ ne de hyɛ prɛko pɛ. Wabɔ bra. Nti ɔmpɛ dede biara wɔ n'akyi. Yɛmfa amammerɛ kwan so nyɛ biribiara. Deɛ ɛbɛsi biara.